Yeni wo mu nyina enso etie ye ka mo se kasie ebedada no afa eyamiamia ahodo bebre wo bete enka ewo atenka online sa na afi www.agyenkwafm.com modernghana.com na listen to my radio.com also bete enka formation centers awaje pene fa kasie bi online radio ewo nyina hini sa na baba tam formation center enso ewo meduma amwakon kai obofo ewo Meduma and some ahodo a yede ebremu wo behwe ewo Facebook Agyenkwa FM 101.9 eho wo behwe eho sa na YouTube no so Agyenkwa FM baby asamre de wo behwe etwa to kra anase wo bete yenka etwa to number wo de befa so 0205 90655 0205 906 0206 0204 905 655 so enakasie ode ebefa ensemo ahodo a ye bekenkan ede amamonia edimu akotribi enso ene se eye Ghana mampeni His Excellency Nana Dankwa Akuffo Addo wabo amane de ato mpanifo ahodo a ededa de board so se dwamtenafo afa woni ededa da nnwuma no se wo bia mo adwuma eden fa mo ma Ghana yesi kasem nyina ne na so anya sa na ya kwadwo honhom bia wo ho exercise ahombone tena wo so anya wadwuma yi a obepamo empanifo a wa ya ba adwuma wo je ahome a samre de aban eduomu nsa akokan wo musika no enene ababetodwa ase aka ne temuafo ye maame Sophia Akuffo won so ekoka wo ho ewo ye kira wo mu ye no enso emu eye Dr. Benjamin Kumbuo abo amane de atodwa kire se eye na edurumre bia ye ne nwanwa pa sa manyofo etwa wonum ho elbo wo mu ho sobo efa ketase se proye kankan ni dream die ho wose na moye we na Ghana ni kwaka bia mo de sobo obo Ghana ni wa tire nsem wa rigina nwumre yi a sabre wu betie bi adehia wo mo Sophia Asumenya ewo atwemangwa bia Nyandof district ewa Santemantemu ena samre die wo mse ball bia ayete se esie na esi wonensa etuhwa no wo mu sre aban ene mpanufo se wo mu mra emetu ball ano emfa ema won arafo we yo memu nsem ye kwa ma no ne nsem nso a ensem akoso wo Turkey ni Syria hye so nam so ama emoja akaguo no ena meka say Syria banam na tumi ne na hoden so edi nro echi ni Syria ene Turkey montene so edebua woni a ebra Fofo no Grozi Spiritual and Herbal Center Sebra na yare bia eha on yentu asem fama na honton sana MCL Construction Works de to anim se wo sifie bi na wo hia obi obeye ne kama pa de ama wo abroni nsa no a ya kache na wo so ba san se design ebe ye de ama wo no obi fra brochiri kura eba behwe a na ni so ebebri no ewo emu Abagasi Spiritual and Herbal Clinic yesi afie twam yedwuma pentine ebo ya baso de afie fa ha no dadwen ne abedan na yamwa na honto sa anatenka Media Village brother ebe adagie ni posokra sanse yekopie ewo takrade a na ye sister station wo hono yade a samre de eniema ebekoso wo so Valentine mu no de se ye nyina de ani eko ne ekohwe bi enso ewo ntifa ho beboyen ana se wo eye takrade mpatam ho a na ode wani enso akira Priority Insurance yes we are always on your side ntifa ho beboyen na eto apentia ye no enso adi enkomo Skin City Laboratorium ushia baba wa bia na widie mu ofene mu da ho pa ya na yenkonu bi en wasra ntibomodna se ye bia kase pa ewo asokorema mpa ye ne affordable house edinhwanimu no woduani ebekiro Lufas tablet ne suspension ewo dwaman so pam atridie yade emefre bia atridie bebe wura mu no ne ho ekire npa ye madehye ye wo ho ho timitom enwumakue ene afufuro bi ena samre de waso ya sene amanwumre yanya kwanya na ebekenka kase atwato na awotwe mu ede akire mo ma mo bete ye ne midin de BRETUO AKWASI TWUMASI Mandela miniminu yaba the finance minister AFIA AKYEA BRODUA aka Medibewo
nhwehwemu na yede eto am so tew Ghana mampani His Excellency Nana Adodankwa Akuffo Addo Okwa de nanim onyam kopie mu 2023 State Interest and Governance Authority Mitre Siga wonum dwumadi a ebra no bra no ne afihia da bia no wone mpanimfo wotwaka ewo won totoye ne won hyehye nyina ho hyiam na wonum suasuai adwen afidie ne kwoso wakwawu nkwatia na wabra wonum tena ase no tonsa de frame mampani na Adodankwa Akuffo Addo adoprema adodroba adogagai adomia minie adu amidwale wiema minsinsuo mu ansa na maham na wokopi ase no ono so fa sa akwanya wanya ye no so adeto eye board chairman ahodo a ewo board so anim afei eye krache mpanimfo deda dwumakuo ano ekache wonum nyina se wonsom eni nipa twobo ye nyina sabi mpradua sanyo bi na eye na mmom eye nipa nkabu mu ana ma ni wie peyo emprempre Ghana ye peyo ho ye hu yasim ye sikasam ne toto ye nye entu obesere wo mu se wo bia mu aban no na wonum nyina nso ya dwuna di nkunim die ne mpagya ne mpuntu obebre oman no na nam so am oman Ghana afa ne ntima pefra na wo ka akwasi se wo a wa amoa wo ho anya wo afa mu di amfa mu aban no he ne nsa so mu a no ohu se wo tetete wo totonya asa wo be yi wadi no odu obi abesa wa na ebia na nipa ne ba on de obebo adwuma de aboa yentie mampani na Adodankwa Akuffo Addo. I believe all of you have read the 2021 Auditor General's report and have seen the numerous infractions stated on the part of the specified entities. The report clearly shows an increase in infractions, which demands answers from all of you here. Let us remember, the specified entities have been set up to provide efficient public services, promote public economic activities, and contribute to our GDP. I'm directing the Director General of SIGA to work with the Auditor General to drill down to the causes of the infractions, identify persons responsible, and make the necessary recommendations as prescribed by law. I'm giving them 4 weeks from now to submit a report to the Chief of Staff. Arafua mampani na Adodankwa Akuffo Addo ena yete se obo amane nu ochiremu ekwan ya wo mfa so eni wo mu dwuma ene afia no ahia nsam hodo no kruchegu nkrata so no babia emfa ne nam ma wo hu ne se ewo se wo ye we ana se we na de boa sei no mo so dwumadie mu no ewo se free mu babota ye ben na si wo no mani so se wo mo be de aboa Ghana ntini nyina nkomra no na ye nkabom ni adwinhweso ya we di kakraba ni ye kabom wa na nam so ni atimi aye bibi papa ede amaye ho enti obi ankeka ne ho nya adwumade mfa mo Ghana mpuntuo na anu ntini ye de ono ba ye wo be ya ni biada so na abeyi wani se prefa no ono so bebo mmode no wayi wadi se prefa na ohwa ade a wapini ho de ono a ohunu so obetumi aye no aba abehye ho woye mampani na Adodankwa Akuffo Addo na domestic debt exchange program wa ekoso ye nyina sane enim no aba betodwa se pensioners aban do mu nsa ekoka wo mu esika na wo mu so awiata so se da bida wo mu mpo wo mu wodien enaban ekopebie kwame ahen edien pa ene wo mu wo ti na wotwi ya esi mu de eye dompembonko a ene wo mu bo ewo ahye ya ehwesika semso ewo Ghana memu na so ye kese a ewo nkran nene anwanwasem bi asi wo ho ni nyina ne se aka ne temuafo no wo Ghana memu ye maame Sophia Akuffo woni adehie na kɔbɔ dompem ewo ho a akoya bakosem aye nwanwa pa enso eye na ye maame kasa mu no di tudwa se wono wanya mfinhio dioson samre wanya aban adwuma bio enti de ni nua no mo fam no saa no nso befam bie enso ewo ho enum wa kire nsam ahodo bebre kwan a abai wo mu de Ghana sika afaso ama samre de da kapre emoda maso ewo Ghana me enso emu a ye mebu akonta ye ntimi mu ho akonta enkyere obia ema Ghana ni bia ntimi nye ho nsam enso entumu eno achi wakirem ede atodwa se eyarewosem na enwanwa se kwabrane enam ne fifure so ene enema hodo bia eso ede asom ne man ama ne man enso eduru bia bia wo se duri ne ne ya wakahomegye mu na wakogena home a aban ne so ode ne nsa ekoka ne sika a so opo wompo aban no so wakwakoye ne no eno akirem de atodwa se we no enya de bia eso ni krakrakrakrakrakrakrakra sanse wo mu asamre de wo mu se kokon mu sika yi wo mu nyina eyempanimfo bia wabro wo ho a Ghana memu aye dwuma anadwo ene awia ne anopa eno na ama Ghana eduru bia bia yeduru ntindei sabano babonten
so de ne nsa kwaka mu sika na wo so ono so wo kire ne nini a enye ho sanse mpani so yonkonda enoda ti ene o kire mu amami wo de ne ho join say nipa yi a wo so wo mpren ne o kire na de che eka ho a wo ye pensioners a wo kire say wo mpese aban edo wo nsa kwaka mu sika kakra wo abrom ho ade ato ho a ebi a wo bedie kopem se wo bewu na no achi ye maami Justice Sophia Akuffo wone nsentrofo ekasaya oka sansemi enso edefa demonstration okojoin ye no enso eho and all that. Sometimes we've been through times all your savings nonsense because of some government policy. Then over the years, bit by bit, people have become more confident in the economy, investment and all that. And quite a number of people here too, when they retired last 2 years, they've put everything into government bond. And now all of a sudden, and you virtually want to, at gunpoint, force them to agree with you. Nobody has fully explained to us. Yes, debt. You're not telling us I'm over 70 now and I'm no longer a government employee. My mouth has been ungagged and I'm talking, and it's important that the elderly in this nation is respected. One, I find this wicked, I find it disrespectful, I find it unlawful, I find it totally wrong, period. Unlawful, I find it totally wrong, period. Justice Sophia Akuffo and demonstration penifo wako ahomegye mu na wo bond e waba ne nsem a ode ne nsa ekoka wo mso mtiase no ye kira wo mu ye enene mami ekoka ho ebie adofo ye free ye kira isu asese de kan Chief Justice kurade ne ho agye mu ya boroso ado so dodo ede na moje a no ma woni e wa ahomegye mu nka afei ena tefa nka kra ban nam kwa so teteto wo mu kwadi na anigye mu yase ye kwa akofase ye kwatefa nso a wodi a kwabrani didi ntire ho no beso osi Bible tirase wa ho na ye kwa mira Dr. Benjamin Kumbuo visiting scholar at the Ghana School of Law na wode so bo abo amanyofo tiri so anopa wi anwumra na juda suom ne nyina ne sa amanyofo na tumi twa wo mo ho na wo no abo atwede akeka bia kire wo mo ho na wo mo de keta ahye proye kankan ni dwumdie ana asa ye susudua ne nsenkaya wode adanse to ho ekire wo mo na so mo keka nsemi nyina awie magana fo yesu yatibia na eja yenso so temamufu a ye ne yapiritu mi de mo yenso ye so ya dwen e wo ho ye ne yakwaka no mo ti a omo se egum yati kwa pai ana mumu ade ana mo ankasa yie ana ye betwem ase akogina mra nim no se kai munya Ghana fo ho nwom Ghana fo nya bone bia se wo kansem bia te sa fa amanyofo ho na amanyofo na amom ho kwan awo ne bone fo sam ne no mo anema wo ne nkusitire o mawie etwa ho so wo no madaye ena gina so ema ebesa o kasa no se free se mampani na adodan kwa Akuffo ado aban eba Ghana mfie pinu ni dunson Ghana yemfa ye hu nida na de ye ne ya wasam ni mu se mampani na nkasa no na wotia keta ahye proye kankan ni dwumdie adroni kasa no ye anti-corruption campaigner enne die papa yama wo ka wo bia samfa keta ahye ne proye ne nkeka ho no ho a no na ene ya na ha no se wo keka nsam no wa bra wo medi ade die na papa wo ya nya no wo Ghana waso obedie di sa afi bia auditor general report e babonten eka Ghana ya bosika hwere afa wo manfo nsase ko wura wo mu botom eye billion no miensa enam corruption so afi bia me hwere billion miensa $3 billion na nya $3 billion bia na yakwapa na IMF yi na sa afi bia auditor general report eba edi adanse ya say ye hwere $3 billion Ghana mu hu ani to papa yenkotie Dr. Benjamin Kumbuo. Let us continue celebrating or putting in the public domain the crooked, and we do not identify these role models of exemplary and project them and try to find out how they have carried out their public service. I have read a few of his work on public corruption, and it really has troubled me over the period. And also add that it is the politicians who populate their own
corruption. I don't think anybody should blame the Ghanaian public because it is always the politicians who accuse themselves of being corrupt. It is not the public. All the public do is to take that and then run around with it. Sometimes you get to a point that the accusations are very much like, oh, it is not that corruption is a big deal, but who is more corrupt than who? Now, that type of threshold is too low a standard for good governance and then running a public service in probity and accountability. Arafo or say, a year a bay a better just some fiancé munie. Pass a gun for be when they say, on your who hop. A bisu when they say, what report or one in someone what can yen and do someone. And I'm sure my Ghana for ya pepanya will do be man to up at the manu. And there will be cracks as a one to a bat. As what a can hook or to a bat, if it's a no with GDM upon our bayimu. Nanso so, a bina man incisive form, a ma bat to a crying yana cono. And a miracle 88 and what we say. A quabanesa, now yes, Sophia some near Rohusam. Ni packet recipe no more dear. All my boy new word and Tomunisa baya concordene. Nanso ono a wote akire no hwede ekwo no wani mu de awa amanyosem ne ntoto ye mu no wo hu ne sa ban we sei na ade bia wo ye bia no ebewie ka a no te ba bi ebre bi atwam wo no okasetia na ne nsem no na wa wodansem pi edi ewom en wo chesese ye se ye baboa hwe to ase de a ene agese ye me ye ho kwan ne ye konkode ne ye adwumaden pa na manyofo nso jai sa blame game na wo mo abubobo wo ho so bo corruption na mo wie na Ghana fo kaka bia na mo de ye na ma be ho apaso betwa abo ye ne ani ahode a emranka bi ma ye nti na mo ho ye nam samara ye to aso yemra eya santimantem ha ne mfe ni nkire atwoma ngwa biaja nof na yakogina wo mu kura ye fro no Sophia Asumenya na adehye wo ho eni twa adwe ni nyina ne se wo kire mu a ball bi esi ho a bole senia esia ye no wugina kire a obi enhu na de twa wo nsuru mu kra ne se bola ne si ho no a ye metu bola no kankan a efuri mu ba nwansena ene afen tontom de ebono nsia de a ase ye koho na ye do ma kugina parade na ya kire om se we mo nkwaso fie na we nso mo nko ayo bantene fie ase akochichichi wo mu saa ti wo ho ado be hu ansa obeti ago na obo ame na obehwe wo mu abewura mu antontom ko a afi na ya chi wo mu wo bola no so eba na enumu ena dehye wo ho ekira wo mu aka sa Africa Japan so wo mu ka enkada ne wone ye nsantwroni osofo ba kwa ame afrifa ene ehia ye ebo nkomo efa ball ya samre de adan simpie na yetu a entruo na de kankan ne tontom ne ntatia ne yekekan ka ho kum adehye wo ho no sei ena adehye no bi ekasaye yetumi yale ye kwa yesi bia mframa bone ana de bola ben mo na ye si ane afeso enkora timi yale akora ketu ya wo no na wochepe na wisi abuma bafie ho nyina etimi srem madawroma ma ba mba ye ho bibi ma ye kora ba ko awu ya antias etimi srew madawroma ye ho kankan no a eba no kankan no a eba ye ntimi ye ho hye egu ya chepa egu ya che na me kwa na sa cha me wa bia nkwanta me ba ye bola ya ma de be nyane me fie wo nyina wi na Poche bagero na be gum fie wo se bebrebe abrewa da bia yesem sesa se kwa kwa fie wo poche bagego ho anya agro etimi sa na kufa le na dawroma eni a mrewa nyina ya sore koto aba e ma no enti o momode iba ne bola no na sese kura de first no kura de ne mantem bia wo ne bola na sese die bola ni nyina o maka bo mu kromu a be bia bola wo bia motu sa bola ni nyina efri ho ahemfo no so mo mpeni on se kromu a obi a wo ne hene nti ahemfo no aka no so mo mpeni ma bola mamu no ye hin na o ha no ojitu mu na mo de bola no ba ti emre bi me di akire ekọ committee chairman ho ko bisa se bola no sese o mo ye ne den eni iti adehia omo Sophia Asumenya na osofo ba kwame afrifa ewie pe ena okope ye ma me Janet AGYENKWA wono committee member a ne dwumadie nse treasurer ohwe wo mu esikasem so ena obusa no se nya me bae mo manfo kani na oso ede ena wo ka ede atoa so mami enso etoa nsemi enso esei
container ankasa si ha ku bola no mu na ka be fa ko and the bus obi ntum fom na ban obi bola ide in fact yakodisi odisi no so oni container ni bo ho no ono obo no modern pa na assemblyman ni nyina mo bo ho ntu na mo se ne be ya e benya bibi agesi ha e de bola ni begumu ntu ya bona bona nya binti yesra ban senkaja ono no onko yemwa se ne be ya benya container ni be si ha e beto bola na gumu so say ebi ni district yisi ono oni bisi ho nti ya bono a ase ya ho de na pem mo de sa o ha na to ani na kwase tambi ekɔ district ekɔ disi ho nyina ka ho nya bo assemblyman yekɔ ebi ni ho nyina e container no a alba bisi an so bi so ni district ho no nya radio mo nya bi pa ebon nti e kwa se pampa na e ba na no den e mayare me sete woni ahode e be na otimi nya kwan atena se didi kura na didi kura na e de so didi tom ha nyina de ho obutumi ho de ejabatum na lusie kumbo no kwa de yesa e west kura sani agana ya ne binum kana se pasem srasem bi sei mo AKYEA se metu bole afedi encentrofo ba na mo de tuo mo ni mu a mo se DC so bon homoden ti ase kufi konso ogina kwantia ti ewo mo am ho se bi obon homoden e mo tuye ene bi am pene saa ene mo mfa ne saa ade se ma yenyina so twa ye ho nya aboafo nkrato e ba ye kama ne kofa ho nsem bi emeso mo he wants what's a wedding easy oh ye butu ankasa wakaka Messi Lufat na wajima were you hey malaria drew Lufat to my wedding were you hospital sister where imagine there few hours to my wedding na Messi se me huma ye shepe minketa was me kuniya my husband is sick hey jemo tono do na bese no ye what's the water test positive for malaria no na bente no one for ambulance na one ambulance it's na bicycle dey form no nyasi form kakabo no kikra menye me wedding gown na me make up nina sometimes nearest pharmacy so wana meje Lufat entrance pharmaceuticals for one malaria do na inyo no ye na wanter muku no china ne na adu abrante pa no kuni so no pona wakada you make kiss the bride if you want so day no dona man no ye dona indeed wo homa malaria enka won to them Lufat malaria drop test for malaria before treatment FDA ahwehwe sa edwadie nkrato yi ajatum se eye anokwa maji hahamedi me pa chinyigifo na namaji hahamedi sa no doctor amagashi na me kamfo de amount yade eya etunya de ote hahamaka sa no de hahamaka ye adwuma enu ne betu yade na se me nue nkwachinchin mrawate na bomwachichi afrinso ase beka cho se odenchama wu a yanyi na tinye maso hwe hunaji atum se doctor amagashi wote hahamaka sa eye stroke nyedwe yade na fo miensa pe ode betu ase asthma enu so si manum no otu ase eyam kro ulcer wode na fo miensa chinyente ne yakuma bonso nkronso ye hwia doctor say ne ntontia waje hahamedi ode tro kunkum bible mu nsem kronkronkron ene beto spiritual marriage na se honhom mu nsem a etena wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhom mu no kwahwehwe doctor magashi ya kira kwan no besa dia maun nsanom na anu ya mani krotweri se mehne santamu medie bi ho adanse drugs ene nipa na to mu ntentan oja ya enyai fa wani kira doctor magashi ho na kwakwape yaresa efama no gold ho sansam gold honhom etacha ya na so pa emfa nkwachinchin baby am yemfa so kwana no wachinchina fa wo haw ni nyina koda doctor magashi he ne ba na mema yebom krokro sadi agrada edwedwai eno so fa kwai na obehwe no asan yade kidney yade eno so doctor betu ase amagani amagashi a ene ehu amagahoho fa wani kire macro kani police house on hwe ni mu pe ya ye adwuma di frijuwa da edi kwasi memeneda ya sha ase anopa no nwotwe a yepon anwumre no nsia frayen was 0547 044307 and 0544580936 Dr. Amagasiana wama me ho adwim arafo anidie kwan so yebada masiase amakwa babiom se mugusuwa ne ya wasetena mu afidie ne doso ne nso AGYENKWA FM ena mutie yade mu kwa amanoni nsemu tew arawo semu asitaki ni Syria hye so nam so ama asase amemene adan amemene nipa besisa meka say yentumi nyi nipa ni bi ebi so yayi wo mu a wonu mafirim ebi so aprepre mu oden pa enam so ma Syria eya atoye fam die meka say mpanimfo ani abrikikiki amwadi nuro aboa prafo no se de be ya enipa no ho betumi atowo mo na onu mu chema enipa be yese million no 9 ena sabre wonu maprepra Syria ban gusu a wo preboa ema wonu mu nuro na ade a wo ye no waye mpo ama abro
ono ni tumi a wowo edi hwe Syria ene ne nkwa so enam sa yo so mansa na nuro ni beba no eye asoafo tena asigi tumu ama eye Syria cabinet a wono munwan man no enam mampani no so toto niema enso ye wafamu de na mprempre international committee edema Red Cross and afa Syria Arab Red Crescent onu nyina ko ho abomu amansa ku ba tan ta wo mochi se wo mu de wo mani di nuro na chi se de be ya eprafo a ye di nuro ni mo no enu achi nkwafo ha obi ama na won bugu so bo ama ne akyem se de asie no eya emu awram atete enti sabra wiase amansa mu mpanifo nyina keke wo ho ama obi a ye di obetimi di aboa se de be ya benam so ama de asie no eprafo no ho nkwaka adwa mu pii na mom ebeboa ama ntoto ye ne nhyehye etimi akwanka mo chese Syria poten de enipa ne mpemiensa ene ahanu ena efrimu na AKWASI asefem sem ene arehosem ama eye Turkey mampani receptor yi wonum nyina kire se de asie no anokwa age wo mo nsem se Turkey de no enipa efrimu eye empemu dunkono 19,000 ena efrim to de be ka Syria de no ho a etwam 22 ene ne nkeke ka ho a omo kire se anokwa mo mienka abofra bi kura yeyi ne de wotum sa abofra ne ye wo no bosumi mi wani ne nuanom nan ye frim ne maamne ne papa frim ene ono nko ahya ade bi ase no wakam dwedwe nyame ne wo nyame bi ewo ho enso mpanimfo akire se wo mabemu mu ewo mu sa ade na ebre kwa na ekode wo mo beye duo mbetimi de age onum a wo mbetumi age wo mo nkwa adafo ye gina so de anwumre no nsi akasiebo de beso mu wasi na enwuma ko bi ada ama no waso ye mu Skin City Laboratorium minua me kanfo ama se wo pese wo ho ye fe wo wura nipa mu a enipa kanfo wo kwa adwabo bia se enipa gye bre hwe wo suru besi wo fom na wo redie na ekuta rede dada no wuro tugu perede papa aye de pure organic products na aya minua ntena se wate na redie na nya se de aye sa pra ho no wo redie na atwintwa wo de na abubu guidance no enu ntida bia hye gwon na wa shesi unase utimi nyi una ho na ntimi nyi unsa ho redie na muni no ho abobbo no ho eye Skin City Laboratorium me kanfo de ma wo ai wa chini minim so akwam ya wodo pinti wa bamabu sikatue mpre no oja enti ye kanfo baby papa ma wo a no ama na about ani die kwan so na wakọ jebra na kwa affordable house ya sokore mampon ani mu ho pe main gate wo kwa abehu Skin City Laboratorium atena ye wo ho na nwanwa adwuma wo mo ye wo redie ho no eye superbulous fantabulous fantabruta wo mo bo adwuma pa wo ma redie ni da so afiri mu nyina no eni da so na se aba fra yen e wo 0248 936297 0248 936297 Priority Insurance Company Limited. As we are always on your side. Ye third party insurance, comprehensive insurance, commercial property insurance. Ye insure baby ya. Enti asam towa. Na watcha weni abehu wachi. For 0244 562334. Atenka Media Village. Ye say ye ni ye nua hoto. Ena ye nua AGYENKWA FM. Eni yakabo mo ye di ahoto Valentine Chocolate Day. Ebro takrade mo menua bomode na keka ho na baby agoro wa ase ede eho ne yekwakwaji yani ne nyina ye nkwaji yani nyankopon ye adomu abusumi ne de tosudu na eda ne ye benada adaje ni pusokra bibia na wo pentremu wo sponsorship famwa 0242 772367 yabajo so afei Dr. Samuel Magashi se magashi ni ho magahoho bomade kwa microcani police house nhwe ni mu wodi ani ehunam ani anase hunhum oboa ye ma Valentine Day na ba so de a na meka kire wo se answer na baba Valentine na so no asan ho yade for 0544 580936 MSL Construction Services Limited. Dan wasi bi na ho akokwa yesiesie. Afa na apese wusi wato asase ense wasase no. Braba pem mo afiri ye nchen. Na nyame nam ye so mo awo. Na niema ne nhihye ye ne abafu nnwuma hodo ade awura ye nnwuma ni mu no. Ama na ye fekeke. Fra 0244 843480. Lufa tablet ne suspension to Binko Pharmaceuticals nsa no adwuma.
koke okani mrom ka sonhwe animu na kwaje ne duduom bibia ni afre 0541 268721 na nafofo no Glory Spiritual and Herbal Center wodi ani ehuhumu yade na asa ni so yade na naka ni nyina abom anu anwan ni se ya no yi ato atwene pachi na matu obo ase kwantempon no so fre 0245 167857 afem adwen training ni principal ewo eye fufuo eno se domestic debt exchange ya ba dia ba no yade ebebo ante ye nyina yensum teacher constitution ewo wiamwase eno se bibie dia danse se na adodankwa kufuado wogu akwampaso na manepaso eboa amagana ni bebia enche ohobeto adadua ewanwea futu ena wose senia eniema esi kro no ehu behia se adehye wo Sophia Asumenya nya wo mu kano aban etie na wotimi ekoboa wa mu nsafo ahene Lufat wone 7 member committee de wo mu kan nyina ene se AGYENKWA FM mo kom wani papa ni titiriu asantemantem ha ene kwa abre krusini no enso emu never lose so party wase fa ho beburam arofo mi free Facebook no so na ebe kwadwa sempa furniture works or see great news e wasantemem wo wadum en wotie Crispo di free fufu no semum ye nyo otwen honhom kakra enfama NPP aban kwantene na no monam so no o se niema be ye nche bia master plan na kentampo and wadi free buy ye AK kentampo BMW o se news ne ye loud and clear special birthday nkomani ni abema Muniru Yaro wo nadmo ye administrator bono Epuye mantamnimo. Hey Salasi Patriotic Voices essentially akase nkomo no nyamfo ala nkwadwo kyerematen aban no gusua ye adwuma na wonim se papa iba bedaga na no se mampani a obeboa pa happy birthday enkoma mponsa George na wotumu College of Health na education mom and we ye brief wa Faustina Corpora 1 I salute and watchers also am police station you be powerful news edam hu ha arofo ye gina we so eden some e be so mo mani amanone ni nyina asi ha nyame nhira opi no anya okese se na wotwofofro di esi mu no ka musidi